Asomdwoe Hene ne Awurade, Awurade ne boafoɔ, Awurade ne odikanni. Mepakyɛw tie me na tie me yie. Nea meka ne sɛ, nea ɔdɔ Atɛnhye TV, nsɛm bi a ɛde ba biara nso hyɛ bi wate, na yɛnkɔ yɛn anim. Yɛkɔ yɛn anim a, Awurade bɛhyira wo na wayɛ wo yie. Na meka ne sɛ, ebia woyɛ sɔfo wopɛ sɛ wobɛyɛ program a, mepakyɛw fa nɔma no a ɛda screen no ase no na frɛ na yɛnhwɛ Ɔkan of West. Yɛwɔ radio. Ɛno yɛ Alike Radio. Alike Radio nso yɛ ɛyɛ ɔyɛ ɔyɛ awesome a yɛde bɛtum yɛde tum a wo wobɛnya bi na wahwɛ ate nti mepakyɛw tie me bɔ mmɔden sɛ wonyɛ wo ho bɔne na wabɛto bo ase bɛdi Atɛnti TV ne Alike Radio akyi na wabɛyɛ nhyira. Ɛba no sɛ nnwom paa deɛ a mepakyɛw don't go there. Yɛbɛbɔ no back to back. Na Onyame asɛm nso yɛbɛ preach wɔ hɔ back to back. Na ɛbɛhyehye wo sɛ wisdom yɛbɛka wisdom nsɛm o, nyansa nsɛm. So wate ase? Nti mepakyɛw to bo ase mɛmpere ho. Ɔhene bi wɔ afifi mantam a yɛanya no nteɛ anapa yi a yɛama ne bɔfoɔ ɛnkyɛ yɛne no bɛkasa na ɔde ama yɛn. Na asɛm no nyinaa ne sɛ, ɔhu sɛ Ghana nyinaa tire kwan nyinaa na ɛnyɛ adwuma. Ma Dɔmaama yii bi ansa ofi adwa so. Nana Akufo-Addo nso bae nso wabɛyi bi. Na menim sɛ adwamama deɛ na wɔgya to hɔ. Wohu sɛ Ghana deɛ aban bi aba na obi ayɛ biribi a ɔntoa so na wagya ato hɔ na asɛe. Na wei na ɔhene ne ne hemaa wɔhwɛ adeɛ ara adeɛ na wɔhwɛ no wɔn sɛ aban yi ba nka ho hwee nti wɔn kɔtwitwaeɛ tire dadeɛ no ɛno nso ne boɔ ɔden paa ɛna wɔde yɛ nnadoa papa concrete nail ne saa nneɛma no ɔhene asoma yutu yi ho akɔtutu na atɔn ne selewa na ɔhene wei sɛ nkɔmtu no adeɛ so onipa bɔnefoɔ ne ɔheman no nyinaa ɛsɛ ɔbɛtu mu adeɛ so anka train ba wo kurom a na sɛ dade na ɔne ahyehyɛ ne train no bɛfa so yɛ a mepakyɛ ɛnyɛ dɔ koraa na ama yɛ dɔ dade no ho wokɔtutu kɔtɔn sɛn wonyɛ ɔhene papa ɛsɛ nipa ɔde si so the main chief osiw no ɛsɛ otu otu adeɛ so woyɛ ɔmanbaefoɔ nyina wokɔ prison wokɔ serve 200 years anaa ɛsi yɛ ma wokɔtɔn dade no bɛhyehyɛ Odiyifoɔ Kwesi Antwi, ɛbɛyɛ hyew sɛ mako. Wo deɛ momma yɛntie amanebɔfoɔ no a ɔde nsɛm firi hɔ brɛ yɛn anɔpa yi, na yɛntie ne nsɛm no. Abusua yi kɔ mfimfini mantam a mpaninfoɔ na ɛkaeɛ sɛ nsuohyeɛ a yɛde tutu aboa kokɔ ho a asɛm bi ama hoɔ no, sɛ wode saa nsuohyeɛ korɔ no ara tutu akokɔhwedeɛ ho a, ɛno nso ɛnyɛ mfomsoɔ. Ɛne sɛ, Ɛyɛ Twifo Praso District Police Command wɔn akɔkye wɔ hene a wɔno ana ɛwɔ Twifo Anyinase, Nana Nkwantabisa, wɔno ara na ɛsan yɛ Koronte hene ɛwɔ Twifo nananom atenankonnwa. Na ne bɔne a Nana adi anyina no ɛne sɛ keteke ɛnadeɛ no a ɛnam kurom hɔnom no Sɛ wɔhunu sɛ tire ne mfaso nti, ɛda hɔ kwa, na wɔntena ase nso mma aboa kraman, wɔnyɛ no wo, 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 wo wɔ abere a abaa da hɔ, wɔde bɛpa n'apampam sɛ kuɛɛ. Ɛno nti ɔhene, wɔfaa kyɛ sɛ atenankonadie yɛ akyire, ana wɔfaa sradaa. Ɔhene kɔtwa tire nnadeɛ no nyinaa akɔtɔn de ama scraps. Na ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛkyee noɔ. Ɛyɛ ɔhene a ɔno nso ɔwɔ kurom hɔ. Ɛyɛ Twifo Anyinase Hemaa. Nana Amoanimaa Brago a ɔtɔ so mmiɛnsa, ɔno nso yɛakyɛ no. Ana Abakoma Hene, ɔno nso yɛakyɛ no. Zongo Chief anaasɛ Zongo Chief ɔwɔ hɔ, Sariki Tahiru, ɔno nso yɛakyɛ no. Ɛne nnipa mmienu bi a wɔka ho bie na wɔnom ne nhemfo ne mpanimfoɔ yi, yoduom, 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 nam sɛ wiase wahu akwadaa bɔne, wɔantea no a, wɔnyini saa na wadane aberanteɛ bɔne, Wɔantea no wɔ mmeranteberɛ mu a ɔbɔɔ su wɔ anyini ano ada ne panin bɔne nti ebi na asie yi. Na wɔ berɛ a yɛkyee wɔnom no, ɛyɛ adeɛ sɛ yɛde wɔnom akɔma ɛyɛ Central North Regional Police Command sɛ nhwehwɛmu bi ano a ɛsɛ fata no mpaninfoɔ fɛ ngu akwaa mu na sɛ ɛbobɔ wɔn deɛ a, kowa ne kowa, deɛ ɔbɛwuo ana ɔbɛwuo. Na sɛ atiefoɔ bɛka yi a, bɛsɛ beresante nie. Yɛde som yɛn atiefoɔ sɛ, sɛ woduru mpɔtam hɔnom a, ɛyɛ adeɛ sɛ train adeɛ no, time biara no nkurɔfoɔ twitwa, nti neɛ koraa ne yɛfiri sɛ ɛyɛ arm robbers, sɛ na wei no nyɛ arm robbers, ɛyɛ palace robbers. So ahu o, ana wɔn a ato wɔn ani asi soɔ na wɔn atwa no nyinaa. Na yɛsɛ wohwɛ nnadeɛ no a wɔn atwa de korɔ no a, ɛte sɛ ɛfiri Trasaco ɛkɔpem Garu Tumpani na wafa mu ara kɔsi ɛyi Yaametwa. Sɛ sɛ wɔn atwa ne nyinaa de kɔ. Na ɔmanfoɔ no kyerɛ sɛ adeɛ baako a ashock wɔn sɛ Paa Solo nnwom, wɔse mahu wɔ dɔ ate shock o, yei! Mahu wɔ dɔ ate shock o, adwonkɔ, wɔ baa pɛ nie. Wɔmanfoɔ no kyerɛ sɛ wɔ ashock wɔn, ana yɛse deɛn na ashock wɔn? Ana wɔn kyerɛm sɛ woduru Twifo Anyinase hɔ no a, wɔnom wɔ information center bi wɔ hɔnom, na ahemakye biara ɔhene bɛgyina so kasa koraa bɔ dua te wɔn kɔndan mu sɛ wɔn a edi bɔnefo a ɛse saa no, yɛkye wɔn a mmara no ne wɔn ni. Na me wɔfa ase abran sɛɛ ɔhene wɔyɛ saa ahemakye campaign no nyina no ɔno ara na etwa. Yɛse ɔhene tumi wuruti sɛ wuruta na ɔhenham sɛ Roman Reigns a wɔkɔbɔ ne namburusu tiri ho na wɔgyina information center yi soɔ. Ae, Twifo anyinasefoɔ mmeranteɛ akorɔmfoɔ Ɛ ɛyɛ akɔhwifoɔ a mompɛ adwuma, ɛ nso motrɔ mo akɛseɛ akɛseɛ akɛseɛ. Mo motwa fufuo kita mu a, ɛ ɛtumi ma akokɔ ba nightmare. Kyerɛ sɛ yɛse wɔdi mmeranteɛ atɛm sɛ wɔn akorɔmfoɔ, wɔn na ɛtwitwa nnadeɛ no. Sɛɛ na ɔhene, wɔn ara na ɛdi saa bɔne a ɛte saa. Nam sɛ wiase deɛ nnipa no bi, yɛse deɛ wɔdwae w'akyi ama wɔn, wɔn ara na ɛsrɛ wo toɔ. Na ɛno na ɛyɛ Central North East Police Command no, wɔn kɔɔ patrol ɛyɛ ɛno ahemakye bɛyɛ te sɛ dɔnko. Yɛ sɛ wɔn nam hɔ na wɔn te sɛ ah egya bi tete egya bi tete egya bi tete. Wɔn si fam apolisifoɔ kɔɛ na kyerɛ sɛ wɔhene ana wɔhyɛ guroguro na yɛsɛ wɔ lazy amiam sɛ tetirem fraud boy. Kyerɛ sɛ nka ɛgye here na wɔn se kwam na nkɔdwa ne kɔ nanso hɛ wɔn nsa mu ɔde sɛ deɛn yɛbɛbu ma ma wo. Nti apolisifoɔ di gu no so aa ɛna wɔn kyi ne sɛ tee wɔrebɔbɔ din. Na Central North Regional Police Commander yɛ DCOP Tai Kudo a na wɔde ato dwa na wɔrekyerɛ mu sɛ ɔhene yi, wɔne ne hemaa ne atenankonnwa no nyinaa no, yɛakye wɔnom. Zongo Chief, ee, ehu o, salamu alaikum, wɔse wuwu alaikum salam. Wɔn nso yɛayere no sɛ koe, nnipa bɛyɛ nson, ɔhene ne ne hemaa. Wɔn apolisifoɔ kuku mu a wɔboa ama nhwehwɛmu akɔ soɔ nti abusua, yɛredi akyire ne ahwɛ baabi a mmara de Nana Nkwantabisa bɛkɔ akɔsie ne Sariki Chief, Sariki Zongo, Tahiru, ɛna afei nso no Nana Amoanimaa Brago a wɔtɔ so ɛyɛ mmiɛnsa nso yɛbɛhwɛ baabi a mmara no de wɔn bɛkorɔ. Yɛse ɛyi wɔn kɔɔyɛ wɔ hemaa ahyɛ canvas wɔsene Dede Ayew a ɔrekɔ jogging ɔrekɔtwa nnadeɛ. Bɛɛma yɛda ase. Nsɛmfuu bi se, Wei yɛ ɔhene. Wɔyɛ korɔmfo tatwi a mmoa nso ɔbɛtena dwa no so. He doesn't deserve to be a king. Hwɛ wo ɔhemaa nso, woantumi antu bɛɛma no fo. Wo nso yɛ corrupt. Wohwɛ nkorɔfo ti sɛ wɔn wɔn nsa nom paa. Maame no bɔfo mɛma no abisa sɛ wɔn nim nsa nom anaa? Na wɔn atwitwa bi aso nkɔdi saa nkwaasɛm no anaa? Aha yɛ Attention TV. Attention TV ne n'akonya na ɛso ase. Bɔ mmɔden na share video no ma no nkɔ na ɛbɛyɛ nhyira. Meda ase makra. Bye bye.